Ebra Emeritus Engineer Apostle Joseph Kantanka e kan chini eguye no. Elpeni order enipa bebre akoma so ne saso nti abusua e de anidie amane anidie se no e de wani akyeremu e wakane mampeni Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia eye mampeni abedi akyere wone no akodi enkomo. Aya duma hini mibusu minida etoso eduenu eye dajuada na yebedi Apostle Emeritus Joseph Kantanka diduanai eno namso ma honorable Adjasafo ni nuan pokopie o mampeni dada bedi akyere Dr. Mahamadu Bawumia kache akoto nsa afre ne senyame ya domofo na nimunyam ma meta dwumadie no achi eno namso ma eye PRO de ma Christus Mission of Ghana eye akwasifori edi nsemsei etu edwa yenimse samre munya daje ene aha echina aha ade echi aha wugya ye de ma unuaba ne abusuafo yi baabi o matoto aduru ene se nyame ya adomo a 20th idea nimi ena ye di ye nyina ye papa na daduanan eda wada ma 20th na eye edwada ebekoso e wo University of Ghana park complex honom omo stadium na ewo hono ehonum na adwumadie no ebekoso ntimi wura wada ma ye ba ya adaduanan da no eho invitation na abusua baaye na eno nso ye de ebreo wada ma ya ba be piefie a ye de aseda na ye sanso ato ye nsa e bia frewi sebe wani mu a sebe nya ado ntese yonko anante ye sanso ekuta ye nsa mabrofosa eye snap no pintu a eno nso edisi so na ye de ya dance na ya to nsa frew se wodi wani mu nyam wode wodom ene wodo de ba betai dwumadie na chia ebe mana fe na awie pei ntina ena anwumre ba ha ne ya nantese eno no yedase ne kasa no wachi no na mampani dada bedi akyere Dr. Mahamadu Bawumia enso ensema wode ka ho enie meso sebe kayemi se ofame se ne ba enti meso be ka busia no ti ade a tomo na tomo enti ema yenyina ye beye bibia ye beye amano anya very good send off 40th day and the main funeral so ye benyina ebe kabo what share yenyina as within MPP and as individually na okabo ma share yenyina enti nyame adom 20th of October beba me ko campaign mom but me jai na maba me ba ye na masanko